show you a token of graciousness. The Lord will reveal himself unto you. I pray a token of prosperity. I pray for the token of marriage. I pray for the token of traveling, the token of appointment. Let it come unto you. Whatever thing that must be a token, that must be a receipt of the grace of God. That they that hate you will see it, that they will know that you serve a living God. This afternoon, I pronounce it upon you. I bless you. I lift you up. I cause your face to shine. That they that hate you, they should get ready for you. You are about to blow. You are about to be on top. They are about to see you not down there, not in the valley anymore, on top of the mountain, in that office, in that country, whatever that shop you're looking for, I am pushing you into it. That passport is getting stamped with the visas you want. I decree a 72-hour miracle on your behalf, that just as you are listening to me and you are believing and having faith, let it happen in your life. Let it be so that at the end of the 72 hours, you will call me, you will send me a message and say, man of God, God has worked in my life. I stand on that anointing of my Father and the altar of my Father, and I decree it into pass, that let the God that performed his words do this in your life, that his name alone may be glorified. Father, I thank you for showing token of goodness unto your children. I bless you in Jesus' name. Amen. Baba, Yankopon Islam, Papa, Yankopon Islam, and Kaimpo, Nippon, and James, or dear Juma, we Bahan, Pacon, Jitum, Yankopon Islam, and Pana. Oba no Paka, Mamma, and Papa, when Yankopon count, you know, the count, woman, the Yatro. Oboba, Maniji, Emma, who Famase, and the Metiminion, because my trust every time. We a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Yamisha will be great. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM na do nyamia kudam akona mbafo nyame esodumuje onyame wewo eje oje adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM enya bishop yo nyamia ya enya na sidam see the video, see that, yeah, me shed you, yeah, and then I see the moon, make me shed you, yeah, shed you, yeah, all the man got in my back, shed you, yeah. Asida enya me shadi onyamia ya enya na sida mbo ebyo asida enya me shadi onyamia ya enya na sida mbo nyo asida me shadi onyamia ya Nyana sit down good. Me shadi o nyamia ya. Me shadi o nyamia ya. Ye shadi o nyamia ya. Mama ekwebi mwe. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM. Bido nyama eba mame. Mama de the future up afie. Siyanka sache rade. Emampo nyama ya mampo nyama ya. The dressing nyama ya mu. O dressing nyama ya nwa. Akwasi nyama ya gogorogo. Na ya da seni. Edena ni nyama ya. Mami anka so dem. Yekwa yo nyama ya. The rade ya mai. O kwanda na jono. Na o ni mu da ho. When mu da ho. O say for no buy. Erade nyu na mafama. Enya na sito. Nyana sito ya dia na ya enya na sita mbodi
Everything to what you never see, no. I never see a chamaco. That's I never that's it. I would have already met our session. Abalo Samaria Abalo Obano Samaria Abalo Obano Samaria Abalo Obano Fodi Balo Amwabudi Balo Obano CSC Balo Obano Benti Subano Obano Samaria Balo Obano Ghana Obano Nigeria Libano Obano Subano Obano One more. Mimu Oja Hey Ojaya Wada. Bro. Omie kwemu. Mina. Abafo yedumo. Unyami abafo anopei. I tell you, Simano ediasa enum ena abo apa anopa nonsia eho mese ene ye yawoda ojakokoda ene ye ojakoko ene ye ojakokoda enu nti obi biara woda mpokyere mu sane amunim se ojakoko ni sane a na sei obonefo ne nnioma obonefo ne nnwuma ensusu ye bone aginatuo bone se ojakoko no asane dia ene na ojakoko
Obey Juma no pay. Obey Juma na day. Obey Juma na day. Obey Juma. Yame. Sanse di. Se wanona obey. It is a good thing to serve the Lord. Sang se wano epe ena ewiase mutumi nyinada eshenensa ene ya wode jakoko de yi me pato sa woda mpokire mu a ene ye kose ye betwetwam ye bese no ensusu ye bone no ye betu jatum tie awurade de fa ahodie wodi bra obi a wotie mi anopai tie na obi a yatekire no na ye de na to afiase awurade eyi ni de na pie sanse ene eye ojakokọ eda ene ye ojakokọ da eye yawo de jakokọ ejana sose ko na nyankopon eyi na bofo tie ena abofo anyame eto omo edi apete baby biara radio yi anokoka omo ya mako 77 angels 77 angels they have been dispatched by the heavenly Father to deliver his children. Enu ti anopoitie me wa semo David de ma o eya dansidie ya wode jakokọ ne ya dansidie da Mampawa ye medima hey Mampawa ye medima Mampawa nyemejuma Ghana adisi Obuoba Ofori Amanfo Maakye ediba ahinkai 93.3 FM. Hey. I love what I am seeing. Edia na ye fese. Se wo beto nsa de afre nyankopon. Na watie o. Na wo ye de wo pe e de ama o. Sa wo kai apam no ameni nyame wo no e de fa wo ho no apam ne kire sen sa wo sori anopa na wo chinchim radio no na wo sign radio ahodo ho na sa wo de beto 93.3 na wo ba wutirim se mikotie Obuoba de a ene sa apam no wo benya so mfaso apam ne menchechiri mu nkyerɛ wo apam ne nie apam ya ne awurade won se obi sori anopa na wodi ni radio ne de to ahenkan na wo boni tirim se mikotie Maakye mikotie Obuoba sa nipa no empokire biara obonefo ato na sem awurade beto jatum se ya yade mpaso no woda awurade betam no na wodi adansidi asena furu mu ma sa wo nipa no se wo free adi akwa abonten a awurade beyi abofo a obo nipa ho ban na wo soa won e wo won kwade ntaban so e de be ma sa nipa no awurade ne won su benya apam na sane na no wo kae e di tire Israel for say na wo a meduru wo pono ano a wo de akado aka wo ntokua no
and only ya pamwa miasa for urade menemo bewo ano pay urade bekai apamwa wone mewo ewo wabrabom obeyi wafiri wo hawa mane kodanda nisio utu ani anto obi ani awerho asew koma so ma ade achi ne obi esua ma no pay na nida swasa. But I have a good news, and it's a breaking news for you this morning. Say at the Hankwadia. Say radio need the Hankwadia. Say radio need the Hankwadia. Hey. And I know can carry the book of Isaiah 54 at the air chronoa. Edru baby no obohwe wasi hu mo abre mo swan ne so abre hwe obonefo atomo ase wo ha ne amane mu wose mo mra na Isaiah 54 o ken kai hono a de ba be si Johnson ne so a Awurade asem aka kire wo se na ensusu ye bone a wasusu ade atia wo ensese ye bone a wasese de atia wo enyina no weapon form against you shall prosper. Yeah, Kenya mi adwen akire wo. We are demonstrating the power of God. This is what is expected of us as Christians, to demonstrate the power of God, to speak God's goodness into our lives. I'm not paying me si wungu. O doctor declare so be wu. Oboa we nipa. Me ka kire wu pain wungu. Awurade asadi mfinhia dunum ahoden wom asumdue wom enkwatenten sika wom ubedi de ubesre yentua wo makontua wo je ne ntua pepere ntua hwenten a ubedi ni nyina da ubenya nkwa wungu enkwa na ubenya ne awurade aka fa wo ho emamu anya de a ubewu obi bisa se de entin make us asem no ade owura afiri won kenkan Bible wa ho okay, kan Bible a Peter ngoma na tifi ho ba bi Bible say asem biara Awurade esoma ne ba asase so no ansa na ebesan akwa Awurade ho na gisa ye de wo hye no adwuma enu ti sa no pay Awurade na meso esoma asem bia bo abrabom se wungu a e wo say ye adwuma e wo abrabom ansa na san akọ Awurade de asem na meso aba abonten say obi bia wadam pochirem obi biara wadam maniem eka anopai I see so many things, and I thank God for those things. Share your tie nkrofo bi nsem bra ye ka honhom ade ya agidi na wanhwe ya baifo akwase ampani bi beku ato atwene ya tie ya tie nkrofo bi nsam erinti sikati bi ba wonsam pa eba o sika ne ba uchi obi ka sika ne ba nanso sika no unhyada enai sa ye frau pa begina bi sa say every January and then 17th of March 2022 so ye bisa say sika no de na wode aya obon so betenetene wonsam wode wonsam betitim tiri ho obe ba wanum say anoma ba wo pensu anom unim ni wode aye but ani je semu a enne ya wode jakokoda me wode ma woni say Awurade yi abofo aduoson enson na abofo aduoson so na Awurade ato wo mo agumu no dwumadi a wodo ebinim die ne say wode notie and wode ja wode tumin awura notie nim and wode tuatua ntokua biada eda nipa bi nsam entokua biara eda nipa bi nsam hwe enkrofo bi atena ase wo baabi na wom nkanche ma ne niam ahodo a wo ye ne say
Kopem se wo a wutie me yi wani mu begu ase kopem se wo a wutie me yi obonefo no de yade be kan wato fam enya de a wo mu didi enya de a wo mo nom in fact am se men kan kire wo pain se wo mo ani suade hunu pa ne se wo bewuo na wudin ebe pepa afiri atiasefo asase so na wo mo ka san nsem we no ene nyame bofo ba ko nso e ka kire me se wanhunu abonefo sam ene adwem bone ai wo nipa da sani tirim na won nso ka kire won se nia wotie mu no wo sosene nia wo wiase na sha awurade se wo kan ye ho a hwan ni nipa hwan ni subiriku hwan ni malam hwan ni baye hwan ni aduro hwan ni aduro na oso no be sori de atia ye eri nto so ka kire won se ewo Yesu Kristo denimo wam wagi na tuo wam nsusuye nyina ebe ye kwa ewo Yesu denimo amen me do for higher hinkan 93.3 FM tumedi aguso wutie no eya no pa Maakye ye ma wate na ya pegyaw edwa ko odom ahingwa nanim na ya sre Kristo Yesu se onhyira mo a mutie yen makoma so ade no se me tia obi a utia henkan na awurade apagya no na dansidi aba na ne awo hwehwe awurade ayama no ne yenye nwie yen so awurade guso ye ne de ya ware awo akwantuo na awurade aye ni nyina de ama wo mo eno ne makoma so ade enti se sori anopa na wote se ye kam wote se ye bom na ye to nsa de afre wo jakokọ no a eni so ade hunu ne ye ba kope se awurade be pagya wo bi a wo tie me e de free yade empaso se awurade be sa obi a wo yade se impo enye ne wo tie me ne wo yare ene ye ne maame ni busuani bi a wo ben no asem to no ato no ene yade a awurade be yi sa nipa ne de na firi amane no wo hawo yade ne kodandam na anije abafie sansa mimi gidie ne se sa asumdie ne anije wo fie a ena ubetumi kura nya anije se wo kotie radio eni ntina wo se awurade ye wo kese awurade di asumdie ba fie ho anopa awurade mfa asumdie enmongura fie bia oba ne be ma nte won ho ase ntawantawa asi awurade mfa asumdie ne ntiase enmongura fie ho sisi a ewo Yesu dinemo binim se neda ayeye ya woda kokko ja kokko da na nyame abofo aduosonson esane yi adansidie be ye ne madea won koso anomo aye na won kan yen ho adom ni nti jeme so se amen oh jeme so ye ka se amen wonya driver ni na wutie mi a afi sheda hwe wonsem fama awurade sheda bo wonsem awurade sheda bo wonsem awurade he yeni ye madam yeni ye obeya yeni ye nyame nhyira o afei kope handkerchief bi na twaw na ase kakra kire se twaw na ase kakra sa wo sa no uyi ohun e de afiri ohia ahokire moa yade ewe Yesu din mu amen. Psalm 49 minutes after 6 a.m. If free sabre kopem se no do ebebo I don't hear Jumedia winning dada. You with Jacoko Jumedi. Fearless and factual. Your most authoritative, social, political, and current affairs talk show. I don't hear Sinconia de Bremo. Non Dubai, best also. The free sab brei copy say don't do bonnet. Trust me. We've got a war pack show. You ready? Come on. Ghana Union of Traders Association. And omo catcher bansa ban yesro. Foreigners ya omo be supermarket e wo Ghana ha no. E betumi anka se wo mo na nka niema wo mo ton wo ho no. Ohamu abu pen aduasa. Enye ne yaye e wo Ghana ha ankasa. And I'm sure mate. Na no pay be di mun komo. Na unim say concerned drivers
Concerned Drivers Association of Ghana. Almost all more buying now watchy. Sana watching on the ma buying one shall say what they better fem go eso. Now I wish you say see a fem go no. Diesel no 1 liter almost 10 cedis and peso kakra go actually. And a fuel on see 29 cedis and also and peso kakra ego actually. I don't pay you bedding come on. Now I'm penny for being swatched or margin say a bit to me. Sa free fuel coupons. Aya na yede ma government appointees no yenyai aban ni nyai na omonso nti omobotom sika mfanto fuel ni bi sane ye be ya the plight the pains ebinum ka say omonso be feel sa pains no omonso so betumi afili bi because ye kan yi wono or the free fuel coupon or ya no we di a kire fuel station for no na ebu ama no popon no asori ko ne baby and nti say ye ka se ye to petrol no o kan wo hwa nimu din because sa wo kasa no a wo kan wonte into e dey ka bi so ati ase ye o ya mecha madi o and nti say ye jai sa free fuel coupons I dey my government appointees no they will begin to appreciate the plight we are going through so that they will be in tune when expressing their opinions, sentiments on issues like this. They will know where to start from and where to end. And we channel prepare the moon come on. Now, Foot Soldiers Association, Alliance for Foot Soldiers Association, the friend woman Afa, NPP, pro NPP, Ekubi, and one more say appointees ya one more bem way. Bebre no ayo imagine say, Omudi Sikabema and Krofwa. Ensem fata nti omo ka kire mu pain say mo empower foot soldiers say ne be ya 2024 omo benya odo opepa na omo de ako ama NPP amanyokuo no na we government appointee ne e ma appointment unya sika kakra wo so de be support foot soldiers no o de ma nya twom ene pesami nkuminya omo ekoyia na ye hwiri bedi wachi ensem kyerofo ene womo aka celebrities ya aka ho a eno de afafo ne kire se womo bu enyo so tiani womo bu afu papa enye asem ketwa na abusia ene ya woda ye be ma okwan ama won so abeto nkra ansa na nkra to ne beba no yen so ye won komo bi aye no ebedi ene ye bedi nkomo no akwachire eja no so ano be ye ding nti ya no wa hye ne so de amame we will be very hard. Enti no hard ne de yenyan jai hard ne ye. E gina so kire be ntiase ye. Sanse ba bi o mind ne ni a kire no. Ye kwa ne memem. Eni ti ka kire wunua se ene Maakye e wo ahenkan 93.3 FM. Dwumadi a Obuoba Ofori Amanfo edi ho kya me no. Ene ebeye oja. Kacha ne say yaba. And until you say yabo obofwe yabo yanti si we mabo nyami bofwe mabo media sumjena mabo yeah mabo bofwe mabo nyami bofwe mami fa ewie mo brand sem ne fama na fe yamfa nyame asem nto aso Ansana sports and so aba Adia unufu a wo hwe wiem bo brensem so semfanto manfo we puye mantem nyina anim se ene awia ebeyi ni ti a awia no bebo pa na o kire se anopa yi a no awia no be hye ase se eyi ni ti na afi ye kwa awia brimu a awia no ebeye den kama pa ye kwa anwumra a wo kire se na afei ewiem adwo nti ene no me bone tofa a wo kire se ene awia ena ebebo ensuo enhyeda eni ewiem ene nti anu ahye ne nso e de amame samimu abafwe samimu afei me part of our Bible no eya mami fa Bible no yemie fa nko Luke chapter 6 Luke chapter 6 abafwe samimu o de Bible no unhunu ba bia wo pre koto ya fa utwirodua pen na etro quotation to a chire no akenkan Luke chapter 6
asɔfoɔ bebree no asɛ ɔboɔ ɛyɛ a yɛtie wo ne anya inspirations ɛnam sɛ wɔyɛ very good enti ɔsɔfoɔ baako ka kyerɛ m sɛ hwɛ wo dwumadie deɛ memfa ni agorɔ kuro na me sɛ ɔsɔfo nyame nhyira wo adan yɛ wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ a wosua nneɔma bebree a wɔno nso so tumi ade bi kɔkyerɛkyerɛ n'asɔre mma san sɛ sɛ ɔboɔba ɔkasa a yɛhunu ne sɛ yɛ Nyankopɔn na ɛkasa straight ɛde akyerɛ yɛn ɛno nti memfa ni agorɔ ɛna me sɛ ɔsɔfoɔ onyame ɔnhyira wo. Luke chapter 6 verse 38. Luke chapter 6 verse 38. Sɛ okay atifia sɛm a na awɔtwe nyina yɛ treat yɛse sɛn find something to do in the house of God. Find something to do in the house of God. Don't go to church. Sit in the chair just to warm it. Yankwa asɔre nkɔtena konwa mu ma konwa ne nyɛ hyehyehye yɛ pon ya ne asɔre kɔ ɛbɛ bi okɔ de asɔre wɔ se me kɔ presby me kɔ roma me kɔ methodist ɛno ano no ne onimu ano no asɔre kɔ de obi kura nim asɔre ɔkɔ ne din ɛnɛ nsɔre yɛ abobaba yi a ne din hu bebree din hu hwan feel de hwan ta hwan bebree kura nim ɔma asɔre din yɛbɛka sɛmpa yɛde akyerɛ ama ɛno nti ɛbɛsɛ ɛna kakra nie ɛne yɛde atoɔ sɛ wokɔ asɔre a ɛnkɔnkɔyɛ asɔre kɔni saa kɛkɛ na mmom wo nso so see yourself to be a part of the church. See yourself to be a part of the church. Sɛ wohunu sɛ woyɛ a part of the church a afei asɔre ne yɛ biribi a wode wo ho bɛhyɛ mu san sɛ wo nso so wo contribute. ɛna no David maka kyerɛ wo sɛ David tena ase wɔ ne fie. David tena ase na wɔde awurade adwuma ɛkɔ adwendwen mu. 1 Chronicles chapter 17 yɛkenkan from the verse 1 to 2 ɛnɛ yɛde Luke chapter 6 the verse 38 ɛna de ɛtoa soɔ. Yɛsɛ wokɔ nyame fie a pɛbiribi na yɛ wɔ hɔ dwene nyame adwuma sɛnea ɛbɛyɛ nyame adwuma bɛtu mpɔn sɛnea ɛbɛyɛ nyame adwuma ɛbɛfa ne ntoma pa afira sɛnea ɛbɛyɛ nyame adwuma ɛbɛyɛ nipa bi akɔnɔ bɛyɛ wɔ mo dɛ na wɔn nso so de wɔn ntoma abɛbɔ nyame adwuma ɛnso so deɛ ano na te aseɛ sɛ wohwɛ nyame adwuma yie sɛ wokɔ nyame asɔn dɛm na sɛ biribi wɔ hɔ nom na wofato ho so sɛ meme deɛ mɛyɛ nie na wo sɛ asɛ sɛ woyɛ wofiri wakoma mu sɛ woyɛ a awurade bɛboa wo awurade bɛhyira wo na tiae Luke chapter 6 the verse 38 Bible saying, Yama Bible nkasa. Or say, give and it shall be given unto you. If you give to the kingdom of God, if you give for the Christendom to progress, God will also replenish you. Tie, or say, give and it shall be given unto you. This is a principle of worldliness. Enti wu tie me, now person with the utie mi anɔpa yi obi nam me no ka sei wa kyerɛ akokɔ ahyɛ ne motuam wɔ kɔpem kosia apɛsna apopantu ne ne keke ka ho wɔde kɔn a ɔso wɔde kɔhwehwɛ yiedie but anɔpa yi sikaduro a ɛwɔ Bible mu ɛna me no ka ho asɛm no sɛ wo pɛ nyame adwuma na wo yɛ a adentia ɔse nea ɔfa nyame adwuma na wɔyɛ no wafa adwuma papa adentia ɔse when you give it shall be given unto you and you are giving your body, you are giving your soul, you are giving your feelings, you are giving everything that you possess to the kingdom of God. When you give, Bible says it shall be given unto you. When you give your time to the kingdom of God, when you give your time to the church, when you give your time to God, God will replenish. Not yea, or say, give and shall be given unto you. Onye you, good measure, pressed down and shaken together and running over, shall men give unto your bosom. For with the same measure that ye met wither, it shall be measured you again. One tick. And I'm a kind say a borofo, me the baby tree, munyabotre. Hey, wo, also was through our boa. Was there a kind of borofo I won't tell boa, your back canny tree, near Kachin will boom be, and not the Obetias here. Who
wopɛ nyame asɛm no yɛde bɛtoa wo wobɛte na watie na ade ayɛ adwuma na nyame ahyira wo nyame hwehwɛ no tie ɔse give and it shall be given unto you good measure pressed down and shaken together and running over shall men give unto your bosom. For with the same measure that ye met with, it shall be measured to you again. Awurade asɛm nie. Praise before the majesty saying, yeah, the Awurade ase. Thank you. After yɛn famra yɛn a yɛsi yɛn te borɔfo no. Ɛne tini yɛde nsɛm yi yɛn ho ano no. Ɛne abrante no korɔ ba borɔfo ano wɔka nti yɛ yɛn te wɔboa. Ɛne yɛde bɛtwi mu. Tie. Ɔsɛ mo ma. Na wɔde bɛma mo. Na susukuruwa pa wo amia soɔ na wawo soɔ na abu soɔ na wɔde bɛgu mu na wɔde bɛgu mo ntoma mu na susukuruwa a modi susuo no ɛno ara na ɔde bɛsusu ama mo bio. And it's when you spend your time with God, He will never disappoint you. In fact, ɔse moma ɔde bɛma mo na ɔde bɛma mo no korɔ ɔkyerɛ sɛ ɔbɛsan abɔ ho ɔbɛsan yɛden abɔ ho. So when we find something to do in the house of God, now spend your precious time in the house of God, you are giving your service out, and out of your servitude God will bless you, because that is what you have and that is what you are given. And the Bible said, when you give, it shall be given unto you. Mame, so when you mo to a ukwa tunyum, say ya unsem na wini muba ukwa bo unsem. Minima sorry be ya kwa ya boy unsem pra. And some one no ni dede no. It me ma ubi o yare, unya yare sa. Bra wansi for nyame adwuma, na Nyankopon be hyira wo. Ewe Yesu Kristo tinimu. Amen. And then yede ba no. Ochena ye be wie. Find something to do in the house of God. Awurade nka ho. Adominti. Amen. Ye dispose ene eto aso. Me no ka say otafiri jatena ase. And somewhere course so ewo agudie mu enyina no de airbre yen. Na